Afashe bakwa da sonko na efe na Amammre eni amane ekasa agodie esu na afefedia ya ewo Amammre mu nyina ohunu bie eye bia bakope ena obehunu no Akropong Akuapem ojira afashe ena enne Adom Amammre edi ho komobo kakra ebreo Adom Amammre eye niwa echichi miamia hodo na epe biabia womo enhyehyeye ene womo enyomaye eda Amammre adi ema enchirima enya adisia edifrimu Adom Amammre aduediemu a emfimpimienu ene aduonumienu mu ene ye debreo ojira afase ehun komobo eni Ayadudu no ni masem dada ese Akropong ojira afashe no osana abosumi mu ena wodi no afibie mu na yenhyew wondim ese dwumadi sunku bi wo ho ya wo mudi no adaduanan so kra nsana ojira afashe no asase wonim sa eni etie na mede nkyemu no emma wo Anne sa dwumadi a wodie eye awopudai kese na enne Adom Amammre ehun komo ena ye no bidie Awokudai kese eye wukoda etwa tokra ewo Akuapem asra nanemu na emu ena nananom ede ohye etu dede yoso seye bru entwinimu ene emontenso dede yo nyina no sabre nimu ena mpanyifo hye na wode tabo etoso na ene nyina no eye ahobo a woye ede twen ojira afashe no ediya dodo na enim ewa Akropong ene ne miamia hodo no Adae Butuw sa ena wonim Adae Butuw da no dwumadie ahodo Amammre kwanso ehyehyɛ so a efri anopa nundu enifa na wode aye ahoboa akosi sɛ wode tabo ebeto dede yoso na hyase eniye Etano edru so a emrante kwa womhusu gina womhuso ebro atwene mu ewo ahemfie no hwa nimpe ya eno no eye enkaide bi a ede ekai nananom akandifo ene empanyifo ewo kroma wakase empuna epunu efa edano enwumadi a ebeba so sema aduonu achi no emrante kwa mienui esanba ebesi atwene so biem ede kakai empanyifo dwumadie ene hyehya hodo a ewo ho Osi atwene so ne mprensa so edewura ahemfie eno ekyese eda no enwumadi nyina no ekoso pepepe na ebra entwenebo a edikan ene de atwato no ekoso no wobehunu se enipa dodo ya womo ewo Akropong empotem ho no ebohyemu ewo ohene na hemfie enkakra emu ahemfie mpanyifo emu akandifo ewo Akropong ekurunimu ene kroma nyina ebehye de ekoso se ye manhene ene wo ba behwe no anase dwumadie no ene wonso ede wani kusua ebehye bi no wakwa onyabiaka Efa edikan ewo edano dwumadi mu no edi bese donhire baako enumu no womo eka abakosem kakra ematemamufo no hunu nipaban ni nipasu a womo eye baabi a womo efri baabi a womo kɔ ene botai kukrompuntia nananom ebodwa ede frɛ womo ahemfie aboboa no wobehunu sɛ ahemfo nkuma empanyifo kromo mpanyifo atiamefo ene empanyifo bi a yatonsa frɛ womo no nyina ebebohye mu beti edwa ede twɛn Akuapem osi ade yo kwasi akufo ya wotoso miensa enso echeche dandane ho Amammre kwanso ene amane kwanso didu yomu afade ene yankasa ye kente ene eho enkawa agudie papa bi ene nana edi tietia ne chachaw mu ebepie mu ewa hemfie ebra edom eboje ne so
Nana ewremu no wankasa wo hye nana nim dua utimi hunu se ampa Amammre na moso ama wo budwa no wontoto nase wodi ani bre ene hye sa dwumadi Sede Amammre eni amane ekire no Akuapem ahemfo awodo ya womo ehye nase etutu begina dwom dandan won ho kakra ya ne nyina no ekire obu ani nidi a womo de ma Akuapem ese wono ene wo man hene na kaise asabie ahemfo ede begu ho no mo no ewo asekire kai ne saa efama me ewo ha Dahu eni asane nyina womode ma nana akwaba no ekona wie ya eho ena achiame hene eni nananom egu nsa ede pata nananom abosom ya womo ewo Akuapem na ansana ensago ni beba no oba panyi ba ko original na wabompaye ada twediampon basaya Adom no ase madiri nyina no mom beta pungiti mayen beta shamayen beta semayen beta tomayen beka mayen na ne da nyina
Amen. Empire no mu no se na nanomo ensa ka wo mo de no akyea mehene etuam apaye no so esre ahoden ene akyigina pa kwan a eda wo manim ye wode ya ahoboa atwen ese ena adaduanan no ebeso na odwura fa hye na baso Beni go fin so odosi ya usa beni eko moje sape benu me ohina brante ya nyan wo Akropong ni Akuapem mu oya be otutua ne ya nya bi ne de aboye mbra sabia biasa ani obi ni asem biara otse oni wabue ne pon opanyin biara usum ofia ha bra be wadwuma oni obi ani asem wo meka ne ho ne hwe de Akropong de Akuapem ayeye Adae Butuw da no anananom ede wo hye ene tabo to dede yoso no ehyase anwume nonso na ansana eno Akuapem eje akyede ahodo ye nipa wo ba abechia abekire wo mani so sede Amammre ka no na eje sa akyede ni nyina sada no na wo mo atoapo kosi se anwume nonso no ebedru na Adae Butuw no wode ahyehye so Anwumre beyese nonum awokudaye eda no atwenebofo sede woye no anopa no ebesi atwene so ebodawuro echekuruma no ese ebre no eya so enti ahobo nyina enkoso na mprensa so obesi atwene mu no na ekyere se ebre na so kwata ya Adae Butuw no ebehyehyɛ so na sabre no ese woni ense wokakire Tietia ne chawchaw mu ebepi mu ewo ho ema empanyifu bi a wo honhom mu enhunumu enso ba ebeyi apaye ebeye Amammre ya wode hye Adae Butuw no ase na emu no ena wo hunu se ye wo mema wa akofo emema wo gina brane emema wo nsurade na wo wakukuduro sa mema yi ena wo hunu wo na ekoso no didiyo ententun sansan na timamufo no ebo edeje wo mo so ya eno no ediya wo frɛ no ene wo koji oman ba muhina owe Akropong nana faribampo ni o ebra waba abakuto nana edi enidie sefata amanana no empanyifu ahodo ene akandifu nyina ahia no ono nsoko ekotena se ewo ahemfie ho na ansa na dienti kra ya timamofo nyina bo ahia mu ewo ahemfie no onyabre ekyire mu ene omo kasa na dwumadi ahodo ato so yare semra Butuw mpani akongwa ose ade odan na akongwa Butuw a yanya ahemfo ono na oya ohene ono odiri hene yaba somna nyanya bi kodi asabe okoda not to be pum na yempra fo ba yenchen a na yaka kire wo se yeso ya ahemfo yo yeso ya ahemfo na sabe akura nse ni mewura akura ase ni mewura ose ade kwase ahemfo wadi mi chadi o wadi na fomade atade begoma o
Because yen ya hime to kwaten ni mechani akan enye yenti pengmen ono de otwodwira nti obutu wodwira dai nti ya tia no dwei na masebe mra onkuya akwadama katire wo se aba masebe mre na mo de bon manma anu Akuapem no resebe mra mayen obi biala ende Yesu ayefo Mary anhwe de bayenti obi anya dan na okoto wa daso gwasia ni wa twabrɛw agudua bi so wa abapata betog Yesu eji obi atumi kodwira asɛm na kodwira asɛm enyo bia asɛm efa yadri efe pa nanso emuo hu ne santi yebo kokɔ ewo de wo behwe yi hu tisabri ede kosina de duanan obaka che obansi obosomasi osom oyo komfortable Akuapem kwa na okoma oso Butuw na Adae odipa busuo dia efinde yegyina hayi obeye dede obeye bibi biara etia bra ene amane ewo Akropong Akuapem kwesi akufo ose on fada no hunu empamo busuofo Akuabo gwan odon so ne yam e fada moja enkasa ye program ene so kwanguni Butuw ni nkonwa Akuapem ni kwesi akufo Butuw ni nkonwa odan ni nkonwa na de ni panin sori eya tra nkonwa okoban osi ayinefo ne mpakamfo ne yemia na ne ankobiafo epeda nkonwa na Butuw nkonwa obodefo biara okutia Akropong akutia ahinni akutia manu no ya Butuw no omanfentono bore sawun Butuw amfo wotie mafutua monfo meka ya ho ni edine na waga ntia obi biara owabe okofia can the book of Luke chapter 19 verses 27 Jumadi nyina ba na wiye no na naba muhini epie efri ahemfie ho wone na srafo doma eka ne ho eno ekire edi adanse ese didiyo ewo Akropong ene ne mpota mu nyina no omo de tabo atoso